Ebane say na edi Odwomtofohene na Kwame Ampadu yedema wa brekwa na ike nyame KJC kakaku ene ye friend say Kwame na onyina mu nyina wo but yede Odwomtofohene ema ebane say de ye ne say ye wo na aban na ya champo aban wode betu dwase Oma who say Odwomtofo no bi asora no man ho din we so ye doctor we so ye maestro we so han na sade no ha adwene nti isuoni sapani semnani obi amedware nti ye be competition ni ye hu de oye kin no obi anya asem ye kin no nti de omi ye na say baby a mantam ofiri mu no Boko kujira ho ne bansa wo no nyina mo hia